Mfien pemne ahango twene aduasa nso mu ho no mekire 1837 ebra Ahantafo ene de chifo di boani no 1838 mu ho no arehosam ne se na Badu Bonsu a otosumienu no etoy mekire se owiwi sebi omutwa ne ti efa na gudie bebre na ewo na henienum ekoy omucheche Ahantafo ni bebre ne titru ne ema na ewo omusese niema bebre ehhehye yadan ahodo na ewa Ahantame empo ama won kwan ense won hene na Badu Bonsu a no otosumienu omudi ne ti eto ade efa nso mu hyenso ekode chime enu ntu omugya na sene ewo bebrem enom de ne ti ekopi mu amanone efri sabre no Ahantafo ne ntumi enyina won na so biu efri so pani anu odi won anim no ode ne ti akwa kopia bruchime ena na se eda bibiman asase so na sa asemi tete Ahantafo ni yi efri sabre num nyina no Ahantafo ne ye wadwene se obehwehwe won hene yiti efri abrofo ne ho broni bia no eda chini a ne efre ni Japem nhwehwemu 1997 ni obehu sese 3 ewo krobia yefre ne Netherlands mu sabre no Ahantafo ahemfo no ebo wo homodin bia se obenya won hene yiti ebo oman Ghana mu eniji semne se omonsa kan 3 ebepie mu oman Ghana mu sabre num no na ya afi 2009 ni bichirema emfin pemienu ene nkunu mu omampani anu oteso sabre no ebuwa yie pa na ya omampani John Evans Fifi Atamils se omampani ye Fante ni de nenso Ahantafo yi eben wo yie pa eno nti no ni mamania Ahantafo ne FM se ka abakosem ewa bibire mu ha untumi nyina na Badu Bonsu a otoso mienu abakosem emfrim efrise obeye bi yie pa se wo hwemu yie nso Ahantafo ene nzemafo ekoye nipa baako efrise omu nyina edi afahye baako omafahye omudie ene kundun omafahye we no ewo ho abakosem a efa bofo bi ho edru se omudi sa afahye ya omudi ne be se bosome baako mechire 1 month so sha abakosemu a saa wohini we ene wohini kakuaka ene authority abrofo yi ewo ne maboni a omobe ne wa bibime enim sebre pamu no Ahantafo yi befa won toma pefra ewo oman yi mu efriso omobo omhomoden etoto won niema yi so okobusua ben sekendi a obete abakosem ene niema bebre afa sankrofo yi ho se wo hwe saa abakosem yi na so ya Ahantani a twere bibi kakra ewo comment na semame nyamenka yi nyina ye ho